Okay, yɛwura mu nkurɔfoɔ ama nso ne wɔn nsɛm a yɛn nsa nso atumi aka no, yɛnkɔdi mu nkɔma na nsɛm nyina nso atumi nkɔ so ɛmfa ɛma deɛ yɛnsɛ nsɛm no ase ɛmfa mfiri ɛdɛ no a na nsa no ɛyɛ Euro 2025 fɔ no nso ku so a ɛkɔ so ɛwɔ mmabɔ no fam wɔ Switzerland. Na ɛno a na semi final first game no ɛkɔ so abla the Three Lions of England nsɛm akyi na nsa no ɛyɛ Italy aboa mu ɛka mmienu mu baako, ɛna Italy nso atumi te yɛ wone nsa ɛkɔba no sɛ Italy ɛde kan kyɛkiri ne ma nneɛma nyinaa nso atumi kɔ so. Na last minute na Michel Agyeman ɛbɛfa ne equalizer nso no atumi de ma atima ne ten ɛne Arsenal nsa no. Later no ɔmo awura ma kyerɛ sɛ mo nsɛm ɛde kyɛ second no ɛto so ne awura ma na sɛ England team no ɛkyi Italy bɔɔl no ɛka ne ɛsɛ mmienu a ɛno nso team baako ɛde sansan ɛpa ne nam so aminu kɛsɛ the Three Lions of England ankyɛ advance a ɔmo nso awura mo ntura kyɛ sɛ grand finale of Euro so akyɛ sɛ ɛkɔ so no ama nneɛma nyinaa nsɛm atumi akɔ so. Nti grand finale no ɛnɛ yi kyɛ sɛ England nso atumi awura mu a ɔkɔ ma bia nso ɛkam. Wonim sɛ mmarima no from England ɛkɔbɔ final, ɛnɛ ɛma no fam nso no England asan ɛkɔbɔ final. Na sa football no truly ɛkɔ so ɔwɔ fie kyɛ sɛ England ɛyɛ adwuma ɛnyɛ asɛn ketewa. Ɛne nsa no ɛba na ka wonu sɛ ɛnɛ wɔkyɛ sɛ semi final kamtu no ɛpɔ so. Ɛno wura ma na sa no ɛyɛ na sɛ ɛyɛ Spain national team no ɛpɔ ɛde atia Germany. Spain ɛbɔ ɛde atia Germany a ɛyɛ nsɛm ketewa. Nkyɛn no akyɛ sɛ nkɔya sɛ Alexia Putellas mo ɛyɛ adwuma, afei so Aitana Bonmati ɛmo yɛ adwuma no kyɛ sɛ ada kas no nyinaa ɛbɔ adwuma atumi gyama no yɛ adwuma nkyɛn. Ɛne Spain ɛde mu nsa no nso atumi ɛbɔ nkyɛn ne nsa no ɛbɔ nonso pɛpɛpɛ ɛwɔ Ghana anom a ɛna game no ɛbɔ so ɛkɔ so wɔ stadium no sɛ Grand ɛma kyɛ sɛ nneɛma nyinaa no atumi akɔ so. Ɛde mu nsa no nso atumi ɛbɔ nkyɛn sɛ wɔn ɛna Sunday ɔne England ɛkɔbɔ final no, ɛmmerɛ ne nkrabea nso ɛbɛtumi afa akyɛ ma nneɛma nyinaa ɛtumi nsɛm akɔ so. Nti no ɛne yɛ mu nsɛm a yɛde ɛpam apia so no ɛkɔ so. Nti ɛnɛ nkyɛ sɛ Germany ɛne nkyɛ sɛ Spain game no ɛtumi nso ɛpa so a mene mu nsɛm no ɛpam biribiara nso akɔ so, ɛtumi nsɛm ɛde ama wɔyɛ adwumadeɛ no asa. Yɛmfiri mmabaawa no nkɔmmɔ nim na ntɛm so no yɛnkɔ nkɔdi nkɔmmɔ ɛwɔ nsɛm foforɔ mu no akyɛ sɛ nneɛma nyinaa ɛntumi nso ɛnkɔ so ɛmfa ɛma ɛwɔ yɛ adwumadeɛ nso na bia so no ɛmfulom ɛwɔ kyɛ sɛ elsewhere na bia nkanya kama ɛmfa ma wɔyɛ adwumadeɛ no asa. Na yɛkɔ deɛ a wo ne nsa wakyɛ sɛ ɛyɛ elsewhere nsɛm pii na no ana ɛku fam a yɛwura mu no akyɛ sɛ de nsa no bi nso no afiri ɔnam atumi nso ɛde aba. Yɛnkɔdi nkɔmmɔ wɔ ababaawa ne din ne Venus Williams na so ɛno akyɛ sɛ nneɛma nyinaa ntumi nkɔ so ɛmfa ma ɛwɔ yɛ adwumadeɛ no so. Venus Williams, yes, ɔyɛ tennis player. Ne nua ɛne Serena Williams. Ɛyɛ bi a adwuma no na ɔte brutal ne mmom akɔbɔ sɛnɛ yi 45 years ɛna wɔ a ɔno nso akyɛ sɛ akɔ akɔtena fia tennis no ɔbɔ obi nso ɔtumi afa akyɛ brutal. 16 months nie Venus Williams ntumi nsi court so ɛmɔ tennis game. Na one partner egu so no nso ɛkɔ so no anaasɛ ɛno ɛyɛ ade a yɛfɛ no sɛ no ɛkyɛ sɛ no ɛyɛ sɛ Venus Williams no ɛbɛpie mu a ɔno nso ɛbɛpo pie na ɛno na afa ade no afɛ wɔn wɔ brutal ɛsɛ ɛnɛ wo kyɛ sɛ ɛyɛ Washington Open no ɛna kyɛ sɛ meka wɔn asɛm yi. Ababaawa no bɛbɔ obi na abere a ɔnya invitation na nipa dodoɔ no ɛka sɛ o na akɔ akɔba sɛ anka kyɛ sɛ Venus Williams no obi ani nso aretae na obi ani nsɛm akɔba ne nsa no yɛ ade a yɛfɛ no sɛ no ɛyɛ tennis a wɔgya bɔ because ɔno ankasa tennis no ɔbɔ obi nso atumi afa akyɛ brutal a ɛnya nsɛm nketewa ne mmom at the age of 6 sɛ 45 no wɔbɛwura mu a kyɛ sɛ kyɛ no a ɔde 23-year-old Peyton Stearns akyi kɔ aka fam 6-3, 6-4. Ɛna nnura no nso de twa kyɛ sɛ ababaawa a ne din ne Peyton Stearns a ɛnum nsa no nso atumi aba na bia nso atumi akɔ so. Wo ne nsa sɛ kyɛ sɛ ababaawa ne din, yes, wei ɛna kyɛ sɛ Serena Williams ɛde n'akyi kɔ ɛka fam no ne din ɛne Peyton Stearns a ɛnya nsɛn ketewa owura mu. Ababaawa yi 23 years ɛna wɔ yɛwo no kyɛ sɛ 2000 taraba ɛna ɛwo sa ababaawa wei. Na wo ne nsɛm abere ababaawa wei yɛwo no na Serena Williams in 2001 October 8 ɛna ɛwo saa abayewa wei. Saa year na a month before sɛ yɛwo saa abayewa wei no na Venus Williams agye kyɛ sɛ no US Open ɛde afiri ɔno ankasa ne nuabaa ɛyɛ kyɛ sɛ Serena Williams so a ɛnyɛ nsɛm ketewa. Ɛnɛ abayewa yi atumi anyina yɛ 23 years a ɔno ɛne kyɛ sɛ no ɛyɛ Venus Williams de fi so no a kyɛ sɛ Venus Williams ɛkyɛ no sɛ panyin de panyin ɛnura no otumi twi di yɛ no. a yɛmfa de sansɛm no ɛba na sɛn fa Venus to so na mene ne ho nkɔmmɔ. Wonim sɛ kyena a ɔkɔkyena mfeɛ no nyinaa mɛka sɛ almost 16 months ɔntumi ma ɔka mu no ne nyinaa sɛm ɛkyɛ sɛ Monday ɛna ɛkɔbaa ne sɛ double no ɛkɔɔ so Washington Open no ase. Na double no ɛkɔɔ so no, after double no a kyɛ sɛ ɔno nso no ɛtumi ɛkɔ akɔwi ne yɛ no, ɛna ɔde nsɛm ɛto dwa ɛsɛm kyɛ sɛ ɔno ankasa tennis kora deɛ na ɔnim sɛ ɔbɛbɔ biem na ɔne nsa ne career ba wieɛ wɔ tennis mu, because wone nso ɔkɔ kɔyɛ surgery ɛkɔyi kyɛ sɛ no ɛyɛ uterine fibroid ɛde firi ne yam. Nti akɔba ne saa no na ne nsa kyɛ sɛ tennis na ba wieɛ de ama no. Na sɛ Monday ɔno nso atumi awuram akɔ wene na sɛ top Washington Open top no wɔ hɔnom a ɛde mu nsa no nso atumi aba na owuram a kyerɛ sɛ ɛnɛ no yes, kyerɛ sɛ Monday no ɔne Hela Batiste ɛna ɛka bɔ mu a wɔwene top no. Ɛna kyerɛ sɛ owuram a ɛnɛ yi wɔsan wuram a ɔno nso single wɔatwa abraba wɔ ne ti ne Peyton Stearns a ɛde mu nsa no aba. Yɛnkɔ world number one aso a yɛne yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Ɛno ɛyɛ Jannik Sinner. Yɛni Jannik Sinner ho nkɔmmɔ. Wone nsɛm Jannik Sinner nkyerɛ ɛna nkye wɔn pattern no ɛde si ne nan so ma nneɛma nyinaa ɛtumi ɛkɔ so. Report a me nsa ka ɛna anɔpa yi ɛsɛ Jannik Sinner asan appoint owura ne ti ne Umberto Ferrara as ne physical trainer. Yɛde mu nsa no nso atumi aba ama bia nso atumi akɔ so. Wone nsa wakyerɛ sɛ Jannik Sinner a prepare for two top nasa ne competitions, which nasa no ɛyɛ kyerɛ sɛ Cincinnati am nasa 1000 no ɔprepare, ɛna afei so US Open. Enti ne two top competition na ɔprepare akɔ akɔba ama nneɛma nyinaa atumi nso akɔ so. Na wone nsa Ferrara yi no ane kyerɛ sɛ Jannik Sinner ɛna ɛyɛ adwuma na ɛkɔba ne sɛ yɛsake no mmerɛ bi atwam last year, ɛne ɛwɔ ne nkonsa ɛde firi kyerɛ sɛ Jannik Sinner ne team no mu, ɛne ɔno sɛ ɔkɔ no nkɔkora ne yɛsake no. Yɛsake ɔne physiotherapist ɛde ma Jannik Sinner ɛyɛ Giacomo Nate. Ɔmo mmienu na ɛwɔ ɔmo nkonsa, na deɛ ma yɛsake ɔmo mmienu no ɛkyerɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ na ɔmo kɔ akɔbɔ ɔno nso no ɛyɛ Wells anas Indian Wells no. Na abira ɔmo kɔ kɔdu yɛ no, according to report, ɛkyerɛ sɛ na cut bi ɛwɔ aberanteɛ ne ti ne Jannik Sinner ne finger no ho a ɔmo anhwɛ anyɛ ho adwuma ne physiotherapist no ɛma ɔde kɔ kɔbɔ. Nti ɔkɔyɛ test no ɛna ɔkɔ test positive for nasa no clostebol. Ɛkɔba ne sa nasa na so nso tumi kɔyɛ ase. Nti ɛkɔwie ne sa no a wɔntumi anko amfa nko n'anim no na ɛkɔba sɛ ɔwɔ kyɛnsowura ne ne Ferrara ɛne ne physiotherapist ɛyɛ Giacomo Nati wɔ nkonsa, ɛna ne wasan appoint ne back. Na ɛno ɛna after appointment no sɛ na ɛde ato twa ɛsɛ aburo a ne ti ne Ferrara no apere pivotal role ɛwɔ ne career mu, wɔboa no pruta. Nti akɔ kɔba sɛ nnɛ yi wɔkyɛ sɛ sɛ nya service a ɔwɔ sɔ sɛn fɛ no park no nso tim bɛbɔ adwuma ɛde ma ɔno Jannik Sinner. Yɛde san kwama no nso atumi ɛba. Wone nsa deɛ nti a wasan kɔwɔ Ferrara de naba back no ɛyɛ sɛ nkyɛ yɛ bi a ɛna Jannik Sinner nso decide sɛ ɔne kyɛ sɛ ne fitness coach Marco Panichi ɛɛ part ways. Na all part ways with Panichi no ɛyɛ no nkoa ne ne physiotherapist Olese Baggio. Enti Jannik Sinner ɛ wɔsɔ no ɔwɔ ne physiotherapist no ne physical trainer ne physiotherapist ne nkonsa. Enti no akɔfa Ferrara as a replacement so ɛmɛyɛ adwuma ntumi mfama na yɛde mu nsa no nso atumi aba na bia nso atumi akɔ so. Na deɛ nti a wɔwɔ kyɛ sɛ ne physical trainer owura ne anaasɛ ne fitness coach Marco Panichi wɔwɔ ne nkonsa no nyinaa sɛ yɛsɛ wone nsa after Roland Garros olusu ɛde ma Carlos Alcaraz no ɛkɔ kɔba sɛ abra owura wei yɛsi ɔkɔhyɛ dan 15 minutes na ɔsu saa. Na no na kyerɛ sɛ yɛbɛ fitness coach yi bɛte ne to, ɔsi ɔmpɛ sɛ obi abɛte na fitness coach na ate ne to sɛ na ɔsu. Nti no wɔadwa ɛna wɔwɔ no nkonsa a yɛde san kɔmɔ no ɛpa. Yɛnkɔ Lionel Andres Messi kɔkɔkyi kɔ Busumburu ɔpusu na yɛni Leo Messi ho nkɔmɔ. Busumburu ma ne nan so na mene ne ho nkɔmɔ buruta na nneɛma nyinaa nkɔ so. Wone nsɛm ɛtɔ kyena anaasɛ anaa wɔmakyi 1 o'clock am ɛna mɛkɔ akɔba no sɛm MLS All Stars game no ɔbɔ ɛde atia na no ɛyɛ Mexico Liga All Stars ɛma nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Na saa game yɛ game a yie bia yɛbɔ Lionel Andres Messi this year squad yɛ yɛfrɛ mo sɛ ankɔmo nkɔnkɔ twene ɛmɛbɔ this game ɛwɔ ɔsɛn no. Saa game yi Leo Messi ankɔ twene no Monday na wɔn mu hwɛ no mu nso aba twene wɔ ama ɛno a Leo Messi ankɔyɛ twene no antumi amfa matches no MLS All Stars no a yɛde mu nsa no nso atumi ɛba kawunu sɛ Q2 Stadium ɛna yɛbɔ saa game no ama nneɛma nyinaa atumi nso akɔ so. Maka kyerɛ sɛ na ahomakye ɛna nsa game no ɛba so ama nneɛma nyinaa atumi akɔ so. Wone nsa wɔkyɛ sɛ one of the prominent figures ɛwɔ MLS no ɛyɛ Leo Messi. Nti Leo Messi obi akyerɛ sɛ ɔmo yɛ no brutal ɛwɔ All Star game no. Na wɔn deɛ puli fans ne mo leo mɛsɛ sɛ ɔma nnɛ ɛma kyena ɛne mu nsa ne ɛba Monday ɛna afei so ɛtɛ no ɔne nyinaa leo mɛsɛ ɛnso ntwani amfa ma All Stars no a biribia nso kyɛ sɛ kwan bi ase no leo ne Andres Messi Kokochini Kofi Pusumburo ɛnso ɛma saa game no na ɛno ɛna deɛ ɛbɛtɔ twa Monday no. Wo ne nsa yɛne head coach a ɔde MLS All Stars na no, ɔno ankasa ne head coach ɛde ma Austin FC owura ne ten nsa no ɛne Nico Esteves, ɔde to dwa asa Leo Messi decision ne deɛ sɛ ɔbɛbɔ anaasɛ ɔma sɛ ɔba camp anaasɛ ɔma no ɛbɛyɛ between MLS mpanimfoɔ na afei so ɛyɛ Inter Miami mpanimfoɔ a ɛne yɛn soma head coach Nico Esteves ɛde ato dwa. Na ɛnyɛ Leo Messi nko a ana ama ɔno ankasa ne teammate Jordi Alba a ɔne ne gyina hɔ no, Jordi Alba nso antwa ne team no ɛwɔ training grounds asa now. Na sɛ Jordi Alba nso yɛ ntwane yɛ a yɛde nsa nom nso atumi aba. Na according to All Star Game ne mmara no, ɛkyerɛ sɛ woyɛ player ne yɛfrɛ wo ade yɛmfrɛ yɛfrɛ wo nko ara a ɛne sɛ woapira, wompira yɛ a wone ɛho akɔnya sɛ wo nso reject ɛyɛ call up no. Sɛ wompirae na yɛnya ma call up nko adeɛ a, wonni ho kwan biara sɛ ɔreject ne mo. Leo Messi ɛne ɔde aba deɛ ɔmo ɛma sɛ ɔmo nkɔ ne nkɔkyena ka wonu sɛ wei ebi asi pɛn. Zlatan in 2018 no osina ka ne ma LA Galaxy yɛfrɛ no saa, wankɔ, suspension ɛkɔ ɛde ma no. Nti sɛ Leo Messi ankɔ ankɔbɔ saa game no a, lake sɛ suspension ɛbɛtumi akɔ deɛ ma Leo ne Andres Messi Kokokyi ne kɔbu sumurɔ pusinyaka yɛde mu nsa ne ɛba. Yɛnkɔ FC Barcelona de Catalonian na yɛnkɔ ne nkɔmɔ fa Barca coach Hansi Dieter Flick to so ma me na mene ne wo nkɔmɔ. Hansi Dieter Flick nie wɔkyɛ sɛ last season wɔpo Madrid team no mako mako 4 ɛma nneɛma nyinaa kɔ so ne nsa basa team no amprepare akɔpie mu wɔ Asia na nsa no yɛ Japan ɛna afei nso sɛ Korea mo akɔ akɔ na pre-season ɛwɔ hɔ. Report a me nsɛm nso atumi ɛka ɛsɛ ɔmo hwɛ mu sɛ ɛnɛ yi wɔn bɛyɛ training. Ɛnɛ anɔpa yi wɔn akɔyɛ, wɔn yɛ training. After training no, wɔn bɛtu na wɔn nso de wɔn kyɛ dɔm wɔ Japan. Ɛdɔ ɔkyena na wɔn nso akɔ start pre-season no. Na according to report a me nsa kan sɛ Hansi Dieter Flick ɛde 26 man squad ɛna area mu ɛwɔ agye ɛfrɛ nsɛm Asia na ɔde wɔn akɔ akɔyɛ nsa pre-season no. Na saa 26 man squad yɛ akyɛ sɛ ɔde wɔn wura mu no, players wei ankɔ bi: Oriol Romeo, Andreas Christensen ɛne Paul Victor. These three players, Hansi Dieter Flick ɛyɛ wɔn afiri mu. Ka hunu sɛ yɛwɔ eight academy players ɛna so far ɔmo nso akyɛ sɛ ɛyɛ junior dance players, reserve players a ɛyɛ ɔmo bɛboa kyɛ sɛ senior team no ɛne ɔmo training ɛbɔ matches. Na saa players no, ɔmo yɛ eight. Ɛmu five ɛna deɛ ɔmo kɔ, ɛmu three deɛ wɔgye ɔmo ɛwɔ fie a ɛne mu nsa nom nso atumi ɛba ɛma nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Aberante ne team nso no ɛne Jan Virgil, Landry Fari ɛna afei so Juan Hernandez. Saa mmerante 3 wei na yɛ academy players a wɔakyɛ sɛ yɛatwa ɔmo nso ɛwɔ fie a yɛde mu nsa no nso atumi ɛba. Na among youth players a ɔmo nso no wɔakyɛ sɛ ɛkɔ no, ɔmo yɛ five. Five no deɛ teɛ ɛyɛ sɛ aberante ne ti ne Guali Fernandez, Tony Fernandez, Geoffrey Torrent, Pedro Dro Fernandez ɛna afei nso Rooney Party ɛne academy players a owura ne team nso no ɛno kyɛ saa nso Dieter Flick ɛde ɔmo bɛwura ne squad no, ɛde ɔmo nso atumi afa akɔ a ɛde mu nsa no ɛpa ama nneɛma nyinaa atumi nso akɔ so ɛde ama wɔ dwumadie nso. Na aberante baako na dodoɔ no so sɛ sɛdeɛ wei de panta ɛkɔ so between ɔne Hansi Flick na nka Asian tour no kɔ ana Flick, Hansi Flick mfa ne nkɔ, ɛyɛ aberante ne din Inaki Pena. Ɛna report a me nsa ka ɛsɛ Inaki Pena nso bɛtwa ne team no ɛde ɔmo akɔ Asia na ɛde mu nsa no ɛpa bɔɔsa hɔ nom a yɛni nkɔmɔ ɛwɔ LC Barcelona. Ɔwura ne nkyɛn nsɛm ɛne kyɛsɛ no ɛyɛ Cornel anaasɛ owura wɔakyɛ sɛ ɛyɛ sɛ no ne ti ɛne Manzano, Andres Manzano. Yes, report a me nsa ɛka no sɛ Andres Manzano sɛ si a Barca team no nso wakyɛ sɛ ɛnya apɔnte no ɛma nro ɛwɔ yɛ kyɛ sɛ academy nim a ɛnya nsɛnkɛtɛ wonu sɛ ɔyɛ former sporting director ɛde ma Cornolia no ama nneɛma nyinaa nso atumi ɛkɔ sɛ sɛ ɔdwane youth system no akɔboa ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so a yɛde mu nsɛm no ɛba. Na n'adwuma ɔkɔ akɔyɛ nso, ɔkɔ akɔyɛ coordinator ɛde ama youth team no. Wone sɛ youth team no sɛ sɔrɔ ne ti ne Jose Ramon Alexanko ɛna kyɛ sɔrɔ youth team no so ɛma nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so as na sɛ head of youth development. Ntaberantewe anaa sɔrɔ wei ɛkɔ akɔyɛ kyɛ sɛ no ɛyɛ agye ɛfrɛ sɛ coordinator ɛnsɛm atumi ɛte ama kyɛ sɛ no yɛ youth team no a ɛde mu nsɛm ɛpa ma nneɛma nyinaa atumi nso akɔ so ɛde ama ɛwɔ yɛ dwumadie no asɔ. Wone nsa sɔrɔ yi abɔ adwuma no akyɛ buruta akyɛ sɛ ɛnya nsɛnketewa na wakɔ training grounds ɛne kyɛ sɔrɔ. owura de ne John sɛ Juliano Belatti, Barca Athletic ɛna afei so no ɛyɛ coach no akɔ training kakra ɛwɔ yɛ Ciutat Esportiva wɔn awɛ sɛdeɛ academy no ɔmo sesa ne nneɛma nsɛm asumi afɛkɔ ɛma nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Na saa position yi abla bɛto hɔ no na obiara nim so owura ne de ne Sergi Mila ɛna ɛbɛyɛ kyɛ sɛ ɛbɛfa ɛyɛ coordinating role no ɛyɛ adwuma de ama Barca, ne mmom ɛno a ɔmo de Manzano nso no abɛsoa no ɛde sansan ɛba. Na sɛsi a mene kasa yi, owura ne din ne ɛna Sergi Mila no ɛbɛkɔ so ayɛ adwuma as head of 11 aside na sanom ɛyɛ football no a ɛnum nsa no nso atumi ɛba. Na wonim sɛ Manzano abra na ɔno nso ɛyɛ director ɛde ma Cornella no numerous players, ɛna ɔno nso ɛtete a wɔde fira academy no mu a ɔmo nso ɛbɛyɛ great players, the likes of Jordi Alba, Ignace Mukwal, na sɛ owura ne din ɛne Pique, Keita Balde, Gerard Martin, Eder Badia, Victor Real, David Royer mu nyinaa no afa ne nsɛm a ɔne ɔmo nso ɛyɛ adwuma. Nti going to Barca academy no, a lot of players na ɔbɛtete ɛtumi di ama Barca ne mo nsa no ɛba. Yɛmna Ghana na yɛni nkɔmmɔ. Ghana ni aberantɛ a ne tenem ne Abdul Aziz Isa na sano Ghana Messi akɔ akɔba sɛ nnɛ aberantɛ yi asan returning back to FC Barcelona on loan from na sɛtima ne ten ɛnso ɛne Dreams FC. Ɔne nsa saa aberantɛ a mene ne ten ɛtwitwa yi, Abdul Aziz Isa no, ɛkɔbɔ loan last year from Dreams FC ɛde ma Barca. Na ɔkɔɛ no, awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ 26 minutes ɛna aberantɛ wei ɛnya boy ɛde ma Barca timi no a na afa awerɛho bruta. Ɔbɔ 16 minutes ɛde tia Real Sociedad pii no, ɛna ɔbɔ 10 minutes ɛde tia Catalan derby kyɛsɛ no giant ɛyɛ Nastic FC. Nti ne 16 minutes ɛna the whole of loan ɔkɔba last season no onya bɔde ma Barca. Ɛmna dodoɔ ne sɛ ɔbɛsan returning back to Ghana na wabɔ de ama Dreams FC. Na Barca nso asan fa loan ɛde sansan nso atumi aba na nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Na nipa a odi sani loan di wei mu akɔkyene ɛyɛ head coach ɛde ma Barca Athletic, Juliano Belatti, a ɛde mu nsa no nso atumi ɛba ama nneɛma nyinaa nsɛm atumi akɔ so. Na wɔn nsa ɛnɛ ɛna Marco dos Santos Aveiro Rashford, ɔno nso wɔakyakyadeɛ a yɛfrɛ no sɛ ɔno ɛyɛ kyɛsɛn unveil no ɛpɔ so ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Na according to report a mɛnsa ka from FC Barcelona, deɛ ɛpɔ no yɛ sɛ Marcus Rashford unveil no, yɛbɛyɛ no sɛdeɛ yɛ ma Lamine Yamal na unveil no ɛba so ɛnɛ 5 p.m. Wokɔ Spain a ɛyɛ 6 p.m., bɛ Ghana ɛyɛ 5 p.m. Ɛna kyerɛkyerɛ no Rashford ne unveil ne presentation nso ɛba so ɛwɔ Camp Nou. Ɛno a wone sɛ ɔkɔyɛ photo shoot no ma nneɛma nyinaa ɛkɔ so. Na deɛ ɛbɛdi kan akɔ the office of owura ne te ne Juan Laporta, president ɛde ma Barca, na wakɔ sɛ ne contract no ama ma unveil no. After that no ɔbɛpie na kyɛdeɛ Lamine Yamal owie ne a ɔno nso pie yɛ akyɛ sɛ ɔbɛyɛ interviews with media no, ɔbɛba bɛyɛ interview with Barca media no na ɔne ɔmo nso adedi nkɔmɔ. After that no, as usual, wone nsɛm deɛ teɛ ɛyɛ sa na sɛ no kyɛ sɛ Barca ɛwɔ culture ɛsɛ player bi asɛn contract yɛ mpanimfoɔ no ne kɔkyɛn se anaasɔ ɔne ne agency ne kɔkyɛn se na ɔmo nso no adidi na wɔakyɛ sɛ saa culture no ɛbɛkɔ so after contract extension anaasɛ sign no. Ɛna owura ne team nso ne kyɛ sɛ Rashford ne agency ɔkɔ ne ɔmo ɛna bɛkɔ ne nua Danny, ɛna afei so no ɛyɛ Juani, ɔmo mmienu ɛna ne ɔmo bɛkɔ. Ɛnyɛ ɔmo nko a, intermediaries a ɔmo yɛ adwuma ɛde ma kyɛ sɛ no ɛyɛ Rashford to ɛyɛ Barca tew no sɛ intermediaries no, ɔmo nipa baako owura ne ti ne Arturo Canales nso ɛbɛkɔ bi na ɔmo nyinaa nso akɔ akɔhyia di nana so na ɔmo adidi kama ansa na ɔmo nso apart ways na Rashford nya akɔnya abɔ ne kem ɛde ama Barca. Yɛde sansɛm ɛba ama nneɛma nyinaa kɔ so. Nti Rashford sɛdeɛ no nso na kyerɛ sɛ ne ɔmfɛ ne schedule no ɛteɛ no 5 p.m. ɛna ɛbɛhyɛ aseɛ. Ɔbɛdi kan kɔ the office of Juan Laporta na ɔmo nso kɔnvɛli no wɔn kama ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. After that no na ɔno nso apue no akyerɛ sɛ no nso no waba ama media ne nadi nkɔmɔ. After media no, mpanimfoɔ no bɛkɔ akɔkyerɛ sɛ akɔdidi akɔwe bi ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so a ɛnum nsa ɛba. Na fa Rashford ne tattoo no to so ma ne nyɛ guayaa yimi firi so na ɔno nkwa na so wɔkyɛ sɛ na obiara nhwɛ. Wone nsa Rashford ne honam nyinaa yɛ tattoo. Sɛ yɛka sɛ tattoo anka wopɛ mɛka sɛ continent ɔmo players pɛ tattoo paa, ɛno yɛ South Americans no, ɔmo pɛ tattoo brutal. Na Marco dos Santos Aveiro Rashford ne honam deɛ nyinaa ɛyɛ tattoo. Na ɛno ɛna before sɛm akyɛ so nua yɛbɔ mveli no ɛnɛ no akɔ akɔba sɛ ne Marco dos Santos Aveiro Rashford wɔakyɛ so no nso ne tattoo no ɔmo yɛ adagya kyerɛ sɛ Barcafo akyerɛkyerɛ mu ama wiase nyinaa nso ehunu sɛdeɛ ne tattoo no ɛno nso esi fa kyɛ. Na Marco dos Santos Aveiro Rashford wone nsa ne maame a Ne din ne Melana Marcos. Maame no adeɛ baako akyiri ɛyɛ sɛ woyɛ tattoo, nti ne tattoo deɛ waka Rashford si onyan na enya nkyena nso day in, day out no onua ya ɛna ɔyɛ. Na ne nsɛm no deɛ ɛreba ɛyɛ sam akyɛ sɛ Marco dos Santos Ava Rashford wokɔ ne serɛ ho a, ne serɛ ho no wadorɔ wakyɛ sɛ ne maame ɛde ato hɔ, ɛna wadorɔ ne nana ɛde ato hɔ. Na ne maame ne nana na wadorɔ a wɔde ato ne serɛ ho no ɛkyerɛ sɛ ɔnyi ne nipa mmienu a wɔhwɛ no ma ne nyiniɛ no ɛyɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ ne maame ɛne ne nana no. Nti ɔdo a wɔde ato ne sɛ ho kɔ soro na memfa flag no ɛnkyerɛ kyerɛ sɛ no ɛyɛ akyiefoɔ. Wonim flag no a ɛda soro no, ɔda n'akyi. Wokɔ n'akyi a, ne nsa nifa n'akyi hɔ saa hɔ na kyerɛ sɛ ta wokɔ a, saa flag no a ɛda hɔ no ɛyɛ kyerɛ sɛ no country a ne din ne St Kitts and Nevis for flag. Ɛhɔ ɛna ɛwɔ ne maame, ɛhɔ na ɛwɔ Rashford ne maame. Nti no ɔhɔ nso ɔdɔɔ saa tattoo no sɛ bia anytime bia no ɔbɛkae the root of na sɛ ne maame ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ so. Yɛmmra nafu na yɛmɛdi nafu mu nkɔmmɔ. Wɔakyɛ sɛ na wobɔ nafu no mu a, wɔayɛ tattoo so no bebree. Na wonim sɛ nafu mu no baabi a wɔakyɛ sɛ wɔyɛ tattoo wɔ dua bi ase na akwadaa bi ɛbɔ bɔɔl ɛwɔ saa dua no ase. Na saa tattoo no a wɔayɛ no wɔ hɔnom saa no, asekyerɛ a ɛwɔ mu nyinaa yɛ sɛ baabi a ɔno hyɛ no football no ase dua bi ase na na ɔtue ni wɔabla na sɛ no wɔakyɛ sɛ pandemic esi wɔ Manchester na nneɛma nkɔ yie that time no more. Ɛna afei so no ɛyɛ na sɛ no wɔte nsa wɔ hɔ na nneɛma nkɔ yie wɔ Manchester side hɔ no, na nneɛma nkɔ yie na ɔbla yɛboa no nkakra nkakra wɔn ɔpaase turu ane yi ɔno nso ɛde apue abɛyɛ deɛ wɔyɛ a wɔnya kwanya ɛkɔba nneɛma Manchester United ɔkɔ Barca no. Nti sɛ tattoo no nso da ne yam wɔ saa na ɛnyɛ wɔn nom nko a ɔn sɛ yɛadorɔ round bi saa ɛna yɛatwe abɛto nkyɛn jersey number 39, 19, 10. Ɛno ho asɛm ɛna mekan deɛ ntia wɔyɛ no saa no na kyerɛ sɛ ne root at Manchester United wabere ɔbɛyɛ Red Devil no, ne first jersey number ɔsɛ ɛyɛ jersey number 39, wadorɔ de ato ne yam. Ne second jersey number ɛyɛ jersey number 19, wadorɔ de ato ne yam. Ne third jersey number ɛyɛ jersey number 10, wadorɔ de ato ne yam a ɔno nso akyɛ sɛ ɔde afiri hɔ nom ɔbɛbɔ loan ɛde ama FC Barcelona de Catalonians. Na Rashford yɛ obi a ɔpɛ paa, ɔpɛ buruta a kyɛ sɛ ɛnya nsɛm ketewa. Wowe ne yam hɔ nom a, watwerɛ quote bi de agu hɔ. Na quote no a watwerɛ ɔna egu ne nofo so hɔ nom no, yes, ɛna watwerɛ de agu hɔ nom. Deɛ watwerɛ a sɛ, "No one can judge me, only God. It takes sadness to find happiness and absence to appreciate presence. God put you on a path in life, so I trust, believe and remember that every difficult road I travel leads me to the most beautiful destination." Ɛno ɛna egu Rashford ne nofo so no. Eti Marco dos Santos Alvaro Rashford deɛ na kyerɛ sɛ adeɛ bi a watwerɛ bi a na sɛ no nso no akɔ akɔba sɛ ɛfa ne life ho ne nti no wafa ɔkɔ asɔre kakra, ɔnho yɛ ase saa ɔpani gye deɛ wakɔyɛ sɛ kwakufoɔ no. Kwakufoɔ pani gye pani mom ɔmo Kristo so na ɔmo mfa ni agorɔ. Nti wafa so ɔbɛyɛ kwaku pɛɛ. Wɔkyɛ sɛ yɛn sɛ yɛnkɔ ne yam hɔnom a, fa ne yam ɔbra na yɛni nkɔmmɔ. Yes, wɔn nsa nsa bi mu gya ne yam a wɔapagyapagya wɔn nsa. Rashford nso yɛ obi a ɔboa ɛfight against na sɛ no ɛyɛ racism. Nti no saa ɔmo pɛm wokae 1968 Mexico City Olympics na ɛkɔɔ so no, ɛkɔbaa no so wura ne din ɛne Tommy Smith ɛne Jamie Carlos ɛyɛ athlete. Wɔn kyerɛ sɛ ɔmo yɛ African American athlete na ɔmo nso kɔdu no ɔmo raise ɔmo fist no in protest of na sɛ no ɛyɛ black civil right ɛwɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ Mexico in na sɛ 1968. Na no ana kyerɛ sɛ Rashford atwerɛ de ato ne yam, ɔno nso to ne support ɛde afight against racism a wobɛkae a in 20, I think 2021, wabere a Euro final ne kɔɔ so a England ɛbɔ ɛde tia indasɛ no Italy, penalty ɔkɔbɔ sɛ no ɔne Sancho ɛne Bukayo Saka edi ɔmo akyɛ muruta a kyerɛ sɛ ɛnya nsɛn ketewa. Nti saa drawing na ɛda Rashford yam no, ɔde fight against racism a ɛnya nsɛn ketewa de sansɛm no nso atumi ɛba. Yɛnkɔ no top n'akyi, Rashford akyi no deɛ teɛ ɛyɛ sɛ baabi hɔ nom a wadoɔ ɛna ɛwɔ kyerɛ sɛ ne nifa no soɔ saa no, wadoɔ Nelson Mandela, wadoɔ Malcolm X, afei Muhammad Ali ɛne Bob Marley. Wei yɛ four iconic personalities a ɔmo nso ɛmark generations ɛwɔ na sɛ ɔnam. Nti no Rashford ɛwɔ ɔmo nso sua a lot ɛde fira mu hɔ nso ɔnom ade sansam no nso atumi ɛpa ama nneɛma nyinaa akɔ so. Nto wi a ɔmo ɛna ɛwɔ n'akyi hɔ nom a ɛyɛ nsɛnketewa a yɛdi ho nkɔmɔ. Yɛmfa wei ntwatwa Rashford ne skin na mu no akyɛ sɛ wonim sɛ akɔ akɔba sɛ ne fabra. aseɛ kakra na yɛnhwɛ adeɛ. Yes, sɛ tattoo no ɔda hɔ no, ɔhu na Rashford sɛ ɔno ɔyɛ n'akoma ɔn tattoo no da ne nkyɛn ɔsa na ɛnyɛ asɛm ketewa kora. Ntwe no ogu asɛ ne yɛ Spanish ɛna mi kyerɛkyerɛ mu no, wɔkyɛ sɛ ti ɔsɛ ɔno ɔyɛ n'akoma, nti n'ani afa biribiri ta, ɛnyɛ asɛm ketewa. Santwɛ no nso no ɛde n'akyi a yɛde mu nsɛm no ɛma ɛwɔ yɛ dwumadie no ɛsɛm apia ɛnso atumi aka so. Nti Rashford ne skin no ɛmaake ɔno ankasa ne life. Nti wopɛ the history of Rashford wɔ akɔ no bɔdi ne ho ne nyinaa gu ho, ɔno akɔ kenkan bɛma nneɛma nyinaa tumi akɔ so a yɛde mu nsɛm ɛba. Nti nani ɔnvɛli ne ɛba so ne tattoo ɛdeda ne ho no ɛna ɛde bi ama no. Nti anim sɛ going to Barcelona, ɔbɛdoɔdoɔ Barcelona deɛ no nso de ato no amra ne nkrabea ɛbɛtumi nsɛm afa akyerɛ. Yɛntoa so na yɛne nkɔmɔ. According to update a me nsa nsɛm atumi ɛka no, ɛsɛ Manchester City ɛna atwene sɛ ɔde €80 million ɛbɛwura mu FC Barcelona for the signature of Jules Norbert Kounde na no nsɛnsɛm akɔpia atumi nso de ama ɔmo ɛde sansan no ɛba. Nti ne sɛ tɛtimi no nso ɔmo ani abere pɔsa ɛde kan deɛ ɛto dwa sɛ sɛbrante yɛ untouchable na akɔba sɛ nnɛ na kyɛ sɛ tɛtimi no ɛsɛ ka wɔkakɔ ɔmo nya right back foforɔ. Nti no deɛ ɔmo de gya no so atwi skunta, ɔmo de €80 million sɛ ɔmo ba Barca bɛkyɛ anaasɛ Barca nye no ɛmɛ ne nkra bi bɛtumi afa kyerɛ a ɛde mo nsa ne ɛpa. Andreas Christensen ɛde fɛnta ɛde ma Barca tumi no deɛ ɛtɔ twa no yɛ sɛ kyɛsia no aberanteɛ no wafɔ asambruta wo ne nsa prison mɛde kɛka kyerɛ sɛ Barca se ɔmfa no nkɔ bi. Nkyɛn deɛ ɛtɔ twa ɛsɛ Andreas Christensen no, Barca se team bi abɔ bɛgya no na as at now team bi anya ma Christensen hɔ, team bi ama sɛ ɔpɛ Christensen na akɔ akɔba sɛ ne yi onua abɔ Barca so sɛ tam a Barca anya atɔfoɔ ɛmfam aberanteɛ no ɛde mu nkɔmɔ no nyinaa ɛma kama fa aberanteɛ ne ten ɛde Renato Veiga ɛto soma me aberanteɛ wɔ defender no ma Chelsea. Wɔka kyɛ Atletico Madrid team no ɛsɛ kwan bia so ɔbɛba. Aberanteɛ yi wɔkyɛ sɛ wɔyɛ desperate sɛ kwan bia so ɔbɛsɛ ɔtwɛn ne Atletico Madrid ɛne nsɛm na awura ne ten ɛne Diego Simeone wɔn nsa ɛno a mɛka kyerɛ sɛ nkɔmɔ no ɛkɔ so between Atletico ɛne Chelsea. Nti after mo mmienu nkɔmɔ no ɛne ɛbɛhu sɛdeɛ aberanteɛ nso ne future ɛbɛyɛ wɔ Chelsea tumi no mu a yɛde mu nsɛm no ɛnsɛm atumi ɛba. Lucas Vazquez, Lucas Vazquez ɛyɛ player ɛde ma Real Madrid team no. Wakyɛ sɛ na kyɛ ɛba sɛ Lucas Vazquez no prefer sɛ ɔbɔ move to Nelson no anaasɛ ɔpɛ sɛ move to abroad tan sɛ ɔbɛbɔ ɔwɔ La Liga no because ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ ɛde akyɛ team nten ɛnso ɛno kyɛ sɛ Real Madrid a ɛde mu nsɛm no nso atumi ɛpa ma nneɛma nyinaa atumi nso akɔ so. Yɛntoa so wura ne ten ɛno kyɛ sɛ no nso no Wisa wo ne nsɛm Newcastle tumi n'ani abra ɛnya asɛ nketewa mu wɛ sɛ ɔmo nsa nso ɛbɛtumi aka Yoane Wissa ama bia nso atumi akɔ so. Na deɛ ɛba ɛsɛ Wissa no sɛsiɛ aberante waka ɔpɛ Champion League abɔ, ɔpɛ so ɔdwɔn Newcastle ne mmom Wissa kyerɛ sɛ deɛ akɔmɛ sɛ Brentford team na n'adwene so ntɔn ne ntɔn ne tena. Report twɛ me nsa ɛka sɛ Newcastle prepare new kyerɛ sɛ no proposal ɛde ɛkɔ akɔma team ne Brentford awɛ sɛ ne nsa bɛka Yoane Wissa. Ɛne mu nsa no ɛba. Yɛnkɔ Chelsea. Chelsea aberanteɛ na ɔsɛ no ɔyɛ Carney Chukwuemeka, Carney Chukwuemeka, Nigeria ne akɔda no sɛ kan ɛrema kyerɛ sɛ no ɛyɛ England sɛ Chelsea ɛna wɔ bɛn mu ɔbɔlon ɛrema Borussia Dortmund. Wonim sɛ Chelsea ɛde atwitwa sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛto nsa aberanteɛ wei anaasɛ ɔde ne bɛma gya no ɛde ama team bi a ɔlonta kwan bi so ɔpɛ sɛ ɔhu ne tie aberanteɛ midfielder bi a onim adwuma ɛbɔ ansɛ nyɛ dirty work a ɔbɛn sɛmpɔ nso atumi gya ma ne mu Dortmund team no ɛsɛ ɔne nya saa aberanteɛ wei on loan. Nti no ama adena akɔ asanto deɛ ka ho sɛ sɛ no kasa RB Leipzig team no nso awura mu a n'ani tetɛ ho a ɔne Chelsea ɛde nkɔmɔ one or two ɛwɔ atwerɛ anim sɛ bi atotom a ɔno nso ɛbɛtabiri ama aberanteɛ bɛpia atumi nso ɛde ama ma yɛde sa nkɔmɔ no ɛreba. Na deɛ ɛreba ɛsɛ Borussia Dortmund ɛwɛ anim sɛ aberanteɛ ne ten no ɛne Facundo no asɛ no ɛɛbɔ no nate. Yes, ɔno nso ɛbɛpia ɛde ama Brian anaasɛ no sɛ ɔbɛkɔ akɔfa no ɛde afiri ɛyɛ Brighton na no nso ɛbɛpia ɛde ama ma ɛde sɛnsɛm no atumi nso ɛba ka wo no so ɔne mpiliɔ ne ɛne tetɛ saa akora no. Yɛnkɔ na sa Christopher Santos Alvaro Nkunku na gyeni ne ho nkɔmmɔ. Na deɛ ɛba ɛyɛ sɛ sɛsia no Nkunku no ne move from Chelsea na ɛyɛ guaranteed this summer. Kwan bi so ɛbɛfiri Chelsea atumi afa ne ti adwuma ɛde mu nsɛm no nso atumi aba ama nneɛma nyinaa akɔ sisi. A lot of clubs ɛna di n'akyi. Wanhwɛ yi a, na sɛ ntwa nkɔsi next week nkosa transfer window no wie deɛ, Chelsea ndo nua no woyɛ den akɔ a, ɛna no nso bɛtumi afa akɔ. Olympique Marseille amaintani ɔmo nso no contract ɛyɛ Sacha Boey. Ɔmo ani abere sɛ kwan bi aso bɛfa so aberante wei ɛde afiri ɛyɛ Bayern Munich team no nso bɛpia ɛde ama ɔno Olympique Lyon na ɛde mu nsa no nso wɔtumi ɛba ma nneɛma nyinaa atumi nso wakɔ so ɛwɔ hɔnom na bia nso atumi ɛyɛ ɛba. Nti no aberante ntini kyɛsɛ no Sacha Boey na ma Xavi Simons ɛna nso sɛ ɛna mini ne ho nkɔmɔ. Xavi Simons no, Bayern Munich mpanimfoɔ no sɛ ɔmo wɔnwa ɛsɛ nipa dodoɔ no ase na ɔmo link no to ɛyɛ Bayern Munich. Ɔmo nsi player mu hia no ɛyɛ Nick Woltemade, ɛnyɛ Xavi Simons. Xavi Simons kɔ ayɛ nkɔmɔ plans ho koraa, nti no ɔmo nfa no nto akyi. Mmerɛ bi atwam ɛna no mu hia no, sɛsi adeɛ nkɔmɔ plans ho. Chelsea bɛfa mo, Chelsea mɛfa. Sɛsi a Chelsea ɛna ɛlead race ne fa aberanteɛ no signature na mo Bayern Munich paa deɛ, ɔmo nso anim a yɛde sanse no ɛba. Yɛnkɔ Juventus ɛne FC Porto. Aberanteɛ no ti ne Joao Mario to the Juventus and Alberto Costa to FC Porto. Wone sɛ no ambɛyɛ story no ɛde ma wo, ɛka kyerɛ sɛ Juventus ɛde proposal akɔma Porto. Ɛwɔ no mu sɛ ɔbɛyɛ swap deal between ɛyɛ aberanteɛ ntini Alberto Costa ɛna afei so no aberanteɛ ntini Joao Mario. Ɛnɛ abam a kyerɛ sɛ Joao Mario ɛjoin Juventus na Alberto Costa nso no atumi nso atwɛn ne team ntin nso ɛno kyerɛ sɛ no ɛna Porto a yɛde mu nsa no ɛba. Alberto Costa yɛ value no €15 million plus €1 million add-ons. Joao Mario yɛ value no €12 million plus nurse ɛno nso ɛwɔ hɔnom. Nti no Porto ɛbɛtwa €3 million plus €1 million add-ons compensation ɛde ama ɛyɛ Juventus ɛde aka kyerɛ sɛ no ɛyɛ Joao Mario ho ɛde wɔn nsa no ɛba. Daniel aberanteɛ ntini Evan Ferguson atwa ne ɛyɛ AS Roma team no on loan. Nti no ɛyɛ long season loan ɛna Evan Ferguson ɛkɔ akɔbɔ na €3 million ɛna kyerɛ no Roma nso no ɛbɛtua ɛde ama Brighton team no. €37 million ɛna ɛyɛ ne buy option clause no. Tí ɔmpɛ sɛ ɔmo tɔ a, ɔmbɛtumi akɔtua na ɔmo nso afa aberanteɛ no mu nso no ɛba. Manchester United ɛyɛ ready sɛ ɔno nso de £21.5 million ɛbɛwura mu na wakɔfa aberanteɛ nten ɛne Javi Guara na ɔno nso abɛpia de ama Manchester United team. Aberanteɛ no, Valencia ɛde contract extension ato n'anim, areject sɛ ɔnjoin ne anaasɛ ɔnkyerɛkyerɛ ne contract no. Manchester United ɛne no ɛdi nkɔmɔ a ɛkyɛ sɛ United so deɛ ɔbɔ ne tew ntɛntɛm so na aberanteɛ no bɛpia ɛde ama mu. Ɛde sansɛm no atumi nso ɛma wɔ dwumadeɛ nso. Atletico Madrid ayɛ jacke Marc Pubill ne deal no wakyɛ hyɛ to Wolverhampton Wanderers na yɛn sɛ Wolverhampton Wanderers ne na wie. Atletico Madrid akyɛ sɛ ɛnora awia no hijack saa deal no deɛ ɛba sɛ ɔmo akyɛ sɛ asensan document nyina awia a 5 years contract ɛna aberanteɛ yi asan ɛde ama Atletico Madrid. Sansɛm no ɛba, aberanteɛ ne ti ne Rodrigo de Goes ne departure from Real Madrid no, like sɛ this summer ɛnyɛ possible, ɛntumi nkɔ so. Ne nyinaa sɛ Rodrigo de Goes no ɔnhyɛ dɛ ni former agent nipa ɔyɛ agent de ma no sɛsia ɛyɛ ne father. Ɔno kora no ɔact as ne agent, eti ɔmo a ɔmo link no to English club a minimum bɔ Dortmund ɛ Tottenham. Tottenham di no kora report am sɛ ka ɛyɛ sɛ ade ne kwan ɛyɛ fake news nso wɔ. Na deɛ ɛba ɛyɛ sɛ aberante Rodrigo de Goes no nso Arsenal atwe ne ho na ɔmo a deɛ ɔno link no to Arsenal, ɛlink no to Liverpool na other clubs no ɛyɛ intermediaries, mɛka sɛ ntɛmgyinafoɔ ɛna ɛyɛ sɛ adwuma no na ɔno ankasa ni hada ni former agent. Nti ne move from Real Madrid no ɛbɛyɛ difficult decision a ɛde mu nsɛm no ɛba. Na Real Madrid decision no akoya mmienu fa aberante ne din ɛne Rodrigo de Goes ɛnaasɛ ɛyɛ Rodri of Man City. Deɛ ɛteɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ either sɛ ɔmbɛtwɛn ama Rodri contract no arun down na 2027 ɔmo akɔfa no for free, anaasɛ ɔmbɛ make last minute offer this summer. Nti no Rodri to ɛyɛ Real Madrid no ɛne ɛmu nkɔmɔ ɛdo no. Nti no Florentino Perez wɔkyɛ sɛ wonim sɛ ɛba no last minute deal saa deɛ a, ɔyɛ master wɔ mu. Wobɛhu sɛ last minute wɔbɛtwa late bi na ɔde afa no na ɔno nso akɔpia ɛde ama ɔmo. Nti no either sɛ ɔmbɛma no contract no awu na ɔmakɔfa anaasɛ ɔmbɛfa no last minute ɛne pressure pressure saa na kalate bi na ɔmode afa no ɛde mo nsɛm no nso atumi ɛba. Nottingham Forest ɛsɛ kwan a Tottenham fa so a ne Morgan so ati nkɔmɔ no mo ani nyɛ ɔmo adi ka ne sa sɔrɔ naba. Na deɛ ɛreba ne ɛsɛ mo sɛ mo ntɔn ne ma Tottenham bio so mbɛhu no di kura de sama ɛnyɛ Tottenham ɔno mama team foforɔ. Tottenham pa deɛ, ɔmo ntɔn ne ma ɔmo nnɛ ɛntɔn mo ɔkyena. Yɛde sa nkɔmɔ no nso atumi ɛreba. Na Real Madrid ɛsɛ this summer ɔsɔ mo sign centre back, na centre backs no ɛyi dɛ sɛ Ibrahima Konate anaasɛ aberante ne tini William Saliba ɔmu baako ɛna akyɛ sɛ no nso no ɔmbɛ sign no. Na Ibrahima Konate te no deɛ kyerɛ sɛ Liverpool ɛsɛ Ibrahima Konate ni kwan so ɔtɔn ne sika ketewa because onim bɔɔl no bɔ kɛsekɛse, nti wotɔn no late asɛ wabɔ ka. Nti deɛ ɔmɛyɛ no yɛ sɛ ɔmbɛtɔn no bɛ ne bɔɔl no bɛkɔ soro kakra. Na deɛ teɛ ɛyɛ sɛ apart from sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmbɛtɔn nketewa, ɔmpɛ sɛ ɔmbɛlose no free nso. Eti ne this time yi sɛ te obi aba na emu odu kakra bi mbɛgyaa na aberanteɛ no nso akɔpia ɛwɔ hɔnom a yɛde saa nsɛm no ɛma wo ɛwɔ yɛ dwumadie no ɛso ama bi a nso atumi akɔ so. Na William Saliba deɛ, ɔmo nso ɔmo twɛn maybe Next summer ɔmo bɛkɔ akɔfa ama no nso abɛpia ɛde mu nsɛm no nso atumi ɛreba. Wesley Sneijder wɔde nsɛm ɛreto dwa ɛsɛ Xabi Alonso, head coach ɛde ma Real Madrid team no. Wesley Sneijder say Xabi Alonso ɛyɛ very good coach, ɔyɛ very smart, very intelligent, ɔbɛtumi ayɛ lot ɛde ama Real Madrid team no sɛ if sɛ players no ɛboa no a. Na adeɛ baako a ɔhu no Real Madrid team no sɛ wobɔ ɛde ma wo nkwa ho a, team no ntumi nkɔ n'anim. Wobɔ ɛde ma team no a, ɛna ɛbɛma team no akɔ n'anim. Nti no ɔsrɛ sɛ players a wɔwɔ team no mu a wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ senior players no, ɔmo mmɔ ɛmfa ma team no instead sɛ ɔmo bɛbɔ ɛde ama kyerɛ sɛ ɔmo nkwa sɛ ɔmo ho ɔmo ho. Na yɛmfa sɔrɔ ntwa toɔ na yɛmɛdi nkɔmɔ. Officially unveiling ne ba so nɛ. Ɛn former coach ɛde ma Mamelodi Sundowns, ɛyɛ ne assistant coach ma Mamelodi Sundowns, Romain Folz, yes, ɔjoin ne ɛyɛ Yanga team no ɛwɔ Tanzania. Nti ne Yanga new head coach ɛna rescue ne nso ahohwɛ no. Yes, ti Yanga ɛne unveiling no ɛɛba so ama no nso abɛyɛ new head coach ɛde ama Yanga. Kan no sɛ ɔyɛ former coach ɛde ma ɛwɔ Tunisia, kyerɛ ɔbɔ adwuma brutal. Na ɔba no, ɔne Maji ɛyɛ Nassaria nso ɛna ɛwura mu as ne part of ne technical staff na ɛde mu nso no ɛɛba. Nti ɔno bɛyɛ goalkeeper coach. Tunisian coach Maji ɛyɛ Minasria no ɛbɛyɛ goalkeepers coach ɛtumi ɛde ama owura ne din no Romain Folz ɛwɔ Yanga team. Nti na unveiling no ɛɛba so. Nti ne ɛyɛ aberanteɛ din no Romain Folz ɛbɛyɛ new head coach ɛde ama Yanga.